Manhyia Palace Museum na nanom tete adekora dan bia ya manfo babehwe omani so ade no omu di dwuma bi sonko na yenua donkese ahene wode ebi omode fe no ye Gordon Frimpong ne din pa no wo ye collections manager wo Manhyia Palace Museum wo ha ye ne bebo ho nkomo be me na memoachi ebru mejo so benua madam akwaba ya nua e mamoni adwuma so ya das ede na wo ho Medase Manhyia Palace Museum nsrahwe bia mfie aduasani na krobia asante kotoko hene otufo pokuare otosumienu obie no wo Manhyia obia no wo Manhyia ahemfie na Opemsuo kakra ewo ho ni Manhyia Palace Museum no yewura bie no wo dan a ne nananom etena mu ebu asanteman na safie English abrofo ene sima krobia asante kotoko hina otoso edumiensa nana Jemai Prempa odikan osi ede mpatade ema no ewo na himfie a obubu no abra ya asanto akon ebaaye na yenyina anim se akwasikokko obefa asante hene ede ni twa apokokko ekotena associates suposo na abra asante ni wo sehye suposo no broni san ba na chi se na nkopese otete asante munti no obefa asante ne so ofa asante ne koye no asante ede so ekabom enu nti wo ye se wo ba no abepede enti a asante timi kabom no hu se sikadwa kofi se ne nsaka sikadwa kofi a asante empapa mu no open ebeyi eno ana broni ba so obepe sikadwa kofi no saa asem ya broni de baaye no ehye nananom abufuo ema ekofa ya asanto asa ebaaye ti ya asanto akon no nana Prempa himfia no otimu ane wadum baabi a sese mekom foforo si wadum no ewo no broni ehye ahemfie no wo hye ni nyina achi no otwa na ya asanto aso de ne ko supo ne so okoye no otena hwa ya asanto afirimu ho na ya chan afirimu ho embe kakra achi no wo yeso obesa de nana Prempa aba fi so hu se de oye no wo ye dan a ontimi ntete asantim de na Prempa baaye no okotena asafo hene nkyɛn nam se na himfie no ni abubu no wo Kumasi adum ho enti ebre kakra achi no nana abrofo no yeso obesi saadan ya ewo Manhyia yi de amana na atenam sante hene nana Prempa odikan wosiwie na asantefo ampene saa se broni besi dan de ache wo hene asantefo totwe aka ma ne beye ono ankasa ne de ansa na obetenam nana Prempa odikan betenamu emfie be sensia no ko na kura okwa no ena ne wofa ase nana Prempa otosumienu bedi na ade ono so tena ho mfie aduasa nkono ofirimu apema henkono adwoso no nana pokuare otosumienu bedi ade se krobia asante kotoko hina otosu edu enum ono otena ho kakra akirei ode ho ye no twerɛtwerɛ bia ena wafe apema henkono adwokono enum no ode ho ye tete nananom akraye se wode krakra asante abakosam ne de agya nkyirima ene adasanyina se de be ya obibehu de nananom eso yeye na so hwe Manhyia Palace Museum no a esiwo sesi ano a enipa eba hododo pa ne yeyen Ghana ha a schoolfo metimi akacho se schoolfo wo Ghana ha nyina be se mpem nan etimi ba Manhyia Palace Museum busumi bia na hwemfie aduasani enkrai aba asa na museum na ekoso yewura ba krobia asante kotoko no tumfo se tu abebi obai wasida bi abakosam no eswa ewo se me kopa bi beka ho de ne me nananom me da tete no me ye me kosa broni ne me kon ye obaji free me nsam de call amana no nyina no me san akọ ne makwajeji ni nyina akọ bobo ano aba se de be ya me nananom nkyiri mai wo mbehu de nananom ayeye de tete nananom timi di wo monsa ye ya obi timi ka se tete na ya bagimbre na so wo hwe ne ma agudi ahodo a nananom timi ye tete abremu no a wotimi hu se tete no na nya abagimbre se de enkrofo esole a omokeka no ti yewura akọ amanone ani museum ahodo akodi nkita ho agege niam ne bebra ba bi bi abasetena kora ensan kobiem na yehwe se de nkura yi susu ba museum ho da ne da wo mutu anamo no mo ba ho na yehu se wo mu ayebi ama museum no ti museum no susu wo se ye bi ma wo mo
enti de empanifo a omoda museum na no eya kwankyerefo pani oda museum na no aye se enkura yi mfia biasa ne ne omu adidwa a bepem sabre enti wose yesoso yetimi ye bibi kakra mom ti se enkura ne ba saa na awia bia no uboso omo gina dwa na se ne bia bre ebi se dan no musa ne bi kobanti aye nhye se wo mo ba saa ye bepe aduane kakra bi amom sesei nyame adom krobi asante kotoko hino tumfo se etu abebi obae no wabie company kese efe no Budukwan Multi Fruit Processing Limited ye nya nsusu ye na omkotana ase dwene ho se ye adwene ya fa no omse ne sa na tede a ene ye bemamo ya anu ne ani bi na mo ankra ne ba mo apɛ bibi kakra aka ho na mo de amom se de be ya wo mo soso wo mo ani beje na se de ye nyina nim no ye wura enkura ho hia ne pa wose enkura de oyi omu yi a nyame hyiraw enti ewura de enkura ho asam de onsi ne fam timpanifo de asam itu nanim no wose mo aya de mo nhya ase so medamo ase santene ko na obi ase eso wasom enti saa adwuman yewura de ne tumi ne nhira ataachire bosumi num yi ne de dikan ye hya se o manhya se sukuufo bi ya beba ho bia no ye be mom Budukwan bi ne de popcorn kakra kan om ho se de be ya akura bi kura wo ho ne maame ye kase ye ko excursion no excursions kan kwa na onyama no de obedi kura no wanya ebi akura no obenante saa ne teacher ebi ane maame nim se ye kwa abasesi aso won be chini santi oba no onya bibi kakra so ne yam a aja ne nanama ne bibi adi okoso so a obetimi aba amane yo we de megina emofra na namu ni adamu ase ne amamumu ni yo na emofra nko na mode ma wo mu anase empanifo so kan go mo bai mu teacherfo na kan teachers ne so na ye organizers a mode mofra yi so banti emofra na nko ana teacherfo ne ka ho wadaru mebri kan schoolfo ne ho anum teacherfo ni ho a schoolfo ni ho ti won teacherfo a edi wa achi aba no won timi medi akura na achi no wa didi akura na didi also won kura teacher no timi kan de krohwe no hu sade na ede ma na school ni eye kroje ti teacherfo no so no so bi be so wo so na schoolfo no ka se schoolfo a yenim se omomko university nyina ye schoolfo enti schoolfo no mu de he omomwo KG SS4 primary 4 ana ye ko university nyina ebinum wa manone omoyi omo doctors eni ade no masters nyina so ka ho bia na kiremu ye ma yenti ne ye ba ya boa yo schoolfo ye ka schoolfo nkuma na omo ma me ne pio mo enti schoolfo nkuma free totofewa ABC obi say the junior senior high senior SS nti ye university for ne nka mo de mo ba mo pes bia kan hwa no akotobi no mo de mo padwane mo de mo ba mo timi to adwane di e na wo kom de wa timi hu se kom de wo pe bia de akora bi wo ho a odi teacher ni yachi ne maame man ni sika akora bi kura audition buto mafrato asusu wontimi nka nkyere teacher enti no na ye ahwese enti mo be hwa ase brebe na wie brebe ana betena ho afebo ade we na e ba ne de nananom mo ye adom no mo ye esomu ye dia enya dia ye be ye jai ebi se de maka cho na nkura na e ba no omu ye nhira e na omo soso na ye de tete abakosam tete amamre ene amane eja won ti we ni ye se de be ye hye omu nkran se wo so mo be somu ye no omu asua ni nyina ye nkura hye se de ye nyina no nkura e ba no omu tuna jeje mu a ye ni da ache na de mu ye ebema ebo no so apagya kakra ana ebo no de bia gina ne gina ye pass wo busa asem we se ye kase wo mu ntwa bibi dia na chese akoye te se kwasi kwaso gina kwantia ye to amom ye fa kwan bi so achinchim o monsa ebo na ye gi school fo no eno a na ye beje wo mo aduane na ye de be ma akora ba ku bia obuhu ka ko sidi aduonu eso akora ba ku bia ba otwia sidi num enya de a ye di bi ka ho de ye gina be ma ebi mo so a wo mawie school no te se JSS ana SSS no na wo mo agada no mo ba o mo ye old students obu afa ni wo beto aso akọ secondary school se ni wo nko school bi wo wi a wo tenase atwen ne results ato aso o mo so ono onye school ni onyanko school awie
wonya wo JSS and wo be ko SS so wonye school ni ti school ni de ti ya enhyehyɛ ne sɛ wo ba kura na adu ma me no papa chi aye ma wo ma hu be fi sɛ ya students wan hwɛ yi a e be duru ba bi no obi ba ekwam de ne ma wo fie pɛ no asɛ wo sɛ mo na no bi du kwai ade de ye di ma school fo a ya hyɛ da ko school mu sɛ ya wo mu show mu school atade ni ye de be ma wo mo ti sɛ wo ye ma me so na ba wo so to bi e be boa ma de no so so aye den akoso so what ya say ti sɛ wo ba no wo pese wo be di bia school fo no ka so mo excursion pe ene wo mu school no wo be excursion in predu na o twi bia de be predu ma me fa wo so mra mu te sɛ me ko Pentecost asori ebi ho a Sunday school fo nkwada o mu ye school fo no o mo so ya gada o mo se do mo ko excursion ene o do mo ba Manhyia Palace Museum me Sunday school fo nkwara no Sunday school asori Sunday school fo mo be yo mo dan unim de ntia ye kase school fo ene set o ye wo adwuma no ya ache ene adwuma bia wo ya no ahu sede etie hwe ye betimi akache o sa asole fo oba Sunday school fo ti meba asole fo oba museum a eto da kura o mo ho ahomete che fan club fo okay ebi mu no ho ahomete kura che fan club fo okay enti ade de ye school fo obi wo ha obeka obetimi aka chense asolefo abai ene nke yenhwem na nka school fo mo fra ye wo nkuma ye wo mi ye mo mo ebe wi ase no ebe kwa akoda na enti asori Sunday school fo nka ho ye school fo na ye de mo mo okay ne kwakwa ye mse budu kwan fo na wo se wo maba mo na so o mo sponsor mo na be na wo mo na ne ye o mo na ne mo ye yo ono wo ka se mo ko ho ene mo kodi hu nkomo ntina me ko tuni sa no obetumi ato nsa frɛ ankrenkre bia na nyumeku ahodo bi pese o mo boa ankrenkre bi ni ade a akwanya da ho ana akwanya da ho se we de ayu obi nkasefo asempa kodo se dwuman ye di se so akan akoma ebi kura na aba se aduane kura de mom no kura esua enti se de wo kasa solefo yi ebi ana oso ahu se da bi ne yenye se de asolefo kura na se university fo ana se koakuo bi so kura ba ye de wo so be ka ho a ye betimi ayenisa okay enti number bi wo ho ana kwankyere bi wo ho fa o mo mpese o mbeboa e ma sa adwuma di ikoso number bi wo ho ana wo de atudwa se da be o metue nya Manhyia Palace Museum fo ene wo modi nkinta wo ye ka se nipa pitie wa abochire sesi a wo hwe Facebook wa amafo a o mo hwe ya o megobi kura se enti se number bi wo ho ana wo de atudwa na ya to aso o kwankyere fu pani a o da Manhyia Palace Museum ano no ne number ye 0244 37 03 72 sisu bi umai 0244 okay 37 okay 03 okay 72 yo o pese obeso asene wo ya adwuma kuo bi ebi kura enya aduane nkwa ebi kura na wo nwoma bi a wo ba ebetimi di acheche nkura na ombekwa akwotuotum se de bronika ndota no kura bi a wo betimi di bi aba enkura hwe se wo mo ba so hwe Facebook iso a wotumi se wo mo ahomka wo mu ombeduru no mkofi ahwe ye wo museum ho no ade ba akopa ma hu ne se Ghana for ankasa ne empensra hwe ekọ na embre kwa ni mu no wo ho a eduru na wo twa wie ya tse memenda ne kwasi ada wo ho a na hu se Ghana ni bi ba no aso ne ma ensa no wo ba o se me ba museum obeduru na abusa na o se ana no me ba ketua ye ogina ya se wo ba museum eno abeha me asa me mfa ne nwam nyina amra to hu se nkura no soso no mkọ no mbo hu dawuro good oh nti eto makoma so sa to nkura na koma so a o mu tutumi pia mpanifo no e ma o mo ba so hwe mpanifo na e ba na emu nchichemu be sa duo wo twe de wo mo ma wo ba museum unim edonkase ahire ebrewe mu no asem ne asempanti ye editor behwe na ebre yesa na wa ye ntoatoaso ne ahwamono ne fo eba ensori eba fan club fo eba nti asem we be ne kajabi na brepam ya sa atoaso abusuafo Manhyia Palace Museum na nanom atete dan adekora bia ya omanfo ba won srahwe collections manager onimunyafo Gordon Frempon dodo na frɛ no edonkase ahine ena ye ne no wakase